Arafo ya mamu nyina kwa ba edemo ba NYANSAPO kasamfonyi so NYANSAPO no agye se yesane no madwemba enne sawhwa eye ayo mobobosome ne de toso aduasa fi champion bienu ene aduonu emienu ne wo ne bosome ensiamu na ye wait semre sawre ba bia megyina ye wo kumase edumpe na edumbia ya megyina eye ohene ba Akyempinhene edusipoku ono ankasa ne fie mekyira Otumfuo ne ba panyini pa e ba hene ma ne nyina wono yo piesie pa ne fie ene egya ne senti ya NYANSAPO yano yabo anani ababe pie ha no eye ekuro be se enan a eneye enkonwa ewo mu ewo se ohene ba Akyempinhene bo moden na afeye wono so afrem wo no mu so aye ya amamre ne amane esefata na afe sa mpanyimfo mu firi nkoto be se nan ye afa amamre ko mu edi wonu ntum na dibrefo frede be ma wo mu die na bo ama Asante mahenie opem so Otumfuo se edutu ne nasi okrawe no obrawe nwoma so otise kadwa so na henie be koso na bo ama Akyempinhene so no wono so ahenie akoso no enu nti ena yaba be piem hei na wadoroma sede da bia ye no no di ka subscribe na share na like na adwen chefa ma me abra wudi machi am yewura mu nenne sede nsuaye no ebe koso nyina na yetwa mfonyini ede akyeremu di machi na yenwuram na yenkohwe ne ene ekoso arafo yenya ewura wi ohene ba Akyempinhene disipoku na himfie pe enaiwe aha ne edi ka dia tomanimu a ekrobe se emu panyimfo a dibrato omo so afrem no mo so ahyase edi wonu dwumadia enye asempeto akra edumpe ena yigine samire sawhwa ohene ba Akyempinhene disipoku no ono ena wo chiachia wo ba na afi waba bagina kunya sene be yadwumadie nankasa no ebe hyase ama akonkan emanrefi se enkrutu aneye dibra bamu na emu adehye yede be ma wo mi wonu nyina yenkura wono hye ohene ba edusipoku wono hye nase enu ntino na e wose wono ena omode anidie na ebu asefata mano na wono besuai ede kire no se ampa dibra ato ho na wono so ya adehye a eleye abeto wo na so no wono ne bebom no ma ye adwuma asom no ampa wababa gina kunwa awia samni enche gidi se di odi kan kra na beba na afeyi no amamre ne amane ese efata no abeyo na waso afene mu esuai na afeyi no wahyase edi dwumadi se ne etiepe ye ba ha yatete a kro ni bi eba aha di odi kan no na wo bayi eburaso na opanyina na se abusuafo e wo no mo aka bomu no mo yi opanyini ba ko nie ono ena wo beso afremu no swai se eburasu agora masa de islandia aba se la ma besu so ma na ebusa pa yewe na ma me ozu ala he busa pe la bo asoni an se de ko ne na ma ba ifo bi aka ho fama mo bi wa na mo chocho mo di ma na ye duwa ko fi ko o di ana no me ba no no ba try so be ni na se wa pra fu ba de se no kwa ka ye frame ye ko de na ne para to be sai Asante awoba o se Aburasohene ye di go bi ahoda no he ba se o she won ni na onu ofusu adago na ko no de be she won sa no ye se o ton se bi onu be titi o so di bu o de titi mo wa ba ifia ye won Asante ifio Asante ba Aburasohene ba ho do so no bi mu a no se abenti ko la person o he bu so ma na no so nche se o mo be ti so adago ma Baye ba adago ma e be se bi ama se abusuafo mampanifo ni na e na ba adago ma so se ba no si eni di ba se se ba se bi ora mo a ye se na sa de musume se bi ama o so ni ba adago ma abusuale na ba dia eni e conference Abranti aoba se oba dom di tuwa na omde oba na kakra make an say watumi akame na fani apo oba ni di panyina na pesen ka bia ba ba kan bia che ba te futu na mjama se do ko asem omunyina anya ba no mo they are talking to the poor and they need to say why ma wa papa o ye bia sabi do be bia sabi yen tumi nan ka bia ni ya no
Otumi maka bi ala na wonten na wo kan so ma ene ba so ka. E bi asifen. Ye ka cho di ba from no so ta bo pesa. E fi ya so ma ko so le ka se kan. Eni nya. Ye sro mo ta wona mo ba ha bi dia so nya. Mo si se ne mo ne ma no. E ba ha ya na nsa ya wu. Ye sro bo ba ya so ma me no o bu sha fo ni na wo. Di o mu sama wo be kan cho. Ye aba wo mu no afa. Na lo mu na ya ba ko no ma. Why not jamming? What are you? The man penny for neighbors are penny in it. Now, Abba said, the message is of me. As Mr. said, I'm not going to see you. Oh, Bano, who's a food now? Towers, come on. With Yakunya. Yes, and with Yakunya, now, Matthew soup. Now, feels you are the same law from the soup. Yamuga sent the all about the Padoma, do it now. No one was. And more, so you come home, listen to him out. Over Sophia, to pay for her. Every quarter you grew up with us. Then so some of us here. Now they must have your pay for young woman, so they have to follow at Samia. Most more, you got him crying. Think so from good man, about a brain. When it did, so he bought your papa. Yeah, you tell me the money near soon. Only in any good come up, you be a Ukuni, only one quadia, for poor any demand. Now, Baby, who said, "Fia saw what I would do." 72% in the back, 7 on Nasia. We are Hakwana, Afibia, Nabusudia, so is at the back premium. The Biabu, it's what I have a shot by the next Umoki. Tiffany, for poor any more, but if poor any deal, there must be a teacher of homo. They are no so, and Baby of from a castle, then I won't let that for years so won't let that. So, whatever, separating 4, and it was a pretty number of myself. There's also a person, what's in it so? 4 new champion food night. The bush of food now, I back on the group of food nanny about the it's not said, but it's zero. I have said, tell me. Send the gas for that champion, actually for the year. Someone, I have gone around to show. Why am I just here? Osei, Opinion, Osei, Banahene. Madame Castle show. I must say, Ocasa, never go in the mouth. The Ocasama, oh, Banassi, Kayano, Heban, also Nuima. And then they pay for gas for that champion, a truthful. So, if you have Bano. They are more to the poor Indian and what about champagne. Yea, he's slow, but I am dog. So the Wasum and we are. And so we know we are not a time. Now for him, I've been on progress, small baby, I do now. That they are kind of poor Indian, no mind if I force to move here. Who do you have saw them after we are now as a robo so? Now, yes, now it's in now. I must know Nima. Research was a I don't even comment or another two channel. But I say, prayer piazza. Ampanyinfo a etwa hene ba ho ahia na ebinom esre se wo mama kwan na opanyin no so afna mu nsan kire bibi enkyere wo hene ba bi sibu sabe ye siesie no wawie de no ntuma abon mu awie a waso afna no ntimo mi entie my esa mo kwa tia kama we opanyin Osei Kwame Banahene esra we never got here I can't consider say no nyam sha wo dia chemni me ma Osei sifonda so fe na pa o fe me bia anacho da suom we so we yare sem dawa chimawa we to question Arefo wo swai asraf ne masibi bia kire wo hene ba edisikoku awie a wo no di sire ne dia bia mu afei na yefo ano te se di betimi aka ne asisu bia se wo hene ba anase eye Aburasohene
sese odi kro wo hono eye opani Osei Kwame Banahene a wono ena sese oye Aburasohene di kra wono anabusuapani na odi animu na wo mo de ne ba ye ne abusuafo bi yi ne cheye no eye abusuapani Owusu Banahene a wono fi eko na abusuamu sese de wono enya so na yabo ne hira chinye esini so prempre de betimi aka yesisi bia se Aburasohene kro no yese da ahwache a na chese odi kro bia ni hono nanso enne yedie nananom ahwe ama won ma yi opanyini a ye friend se Osei Kwame Banahene se wono ena Aburasohene wonko edukro na won mo antoto niema emfa nsom wohene ba Akyempinhene edisibuku ne ma Asante man kan konkoso wohene ba anamu nkoso na Asante hen so amenyu enkoso nya chese Ayefo Sultra Samne yasoa na wi na uwia wodi tuntum na bekọ akosi bibi a kire opanyini uwia wa bebo fita wa firim a sese no no itira yeye a wanya ndibre aha na woba na waba beda ase e de akire wohene ba ebisipuku Akyempinhene no se opanyini woda na se se munyam se te se no wode ahye opanyini Osei Kwame Banahene amenneyi oye Aburasohene ediko mientie de mpanyifo kan Anybody go out to the river. Whatever, I'm in shout. I'm in shout. I said, I'm going to get me out of the now, Aburasohene, and there's a missile. What's it been said? Now, I'm not feeling that name. Now, I'm going to find my mom. I'm usually now. Well, I'm sorry. And now, I don't know how my dear. But I thought I was Akan. Tell the people about Ayamano, Obaya, Chapel to Milu, Bomade, Chapel. Put a brass in the man. More plainer. More brass in the Abusuana se sabe de otwa mamre ne amane ni nyina abaye ya mopani Osei Kwame Banahene Aburasohene di krom pimpin ono ene ode nsa ade ababeto nsem akye Akyempinhene edisipoku wohene ba panyini no a wo ma ne mo piafo adanase se waboa no amanema etimi akonkan enne sene etie no akwaya abakwasempa sanse Aburasohene na di kro ni wonma enne yidie Osei Kwame Banahene opanyini yi wona ekwakwa di kro na busuafo eba yedie ena chese omode nsa eto nsamu na wormache ohene ba edisipoku Akyempinhene no na himfie ne da so ayewi ekoba ne sa se dia mamre ne amane ese na etie fata no se dia yesi woni mamre ayensa amane enu nti no afei ne braso se wohene ba edisipoku Akyempinhene wono nso ne natena nkunya no nanom na chiame panyimfo edihie abrempon ene ani ntina won mo etwahia ye adwumadie koso won so be sɔre na afei won ma aba ma opanyini akwa aba no ma bɔ na tenase kra ti sɛ wohwɛ a sabi won mo na ato santena won mo ebeya enche ebedu ohene bankasa so na wode nsa akwa akoto opanyini Osei Kwame Banahene ensem awahye ne den sɛ omena kwa aba omra na omesom sɛ de won nyina esom asantema no omayindumedie pepepe sanse osompamu ewo abutire papa yede ebowo na ayefefefe amaniema etinya konkan ehwɛ a wohene ba eye aduru hɔ awia ne sa sabiri yi woba na waba bechia opanyini Osei Kwame Banahene na wode nsa ato nsem wahye ne den pa wohene ba ena woduru hɔ awie eno ano no bema tenten gramu kokko kama so hwɛ ne fie kɔ animu nanso wodi ekura no ena enye asem ketwa kra wono ena wochiachia oba no obo ne tuntum manremfi se amambre mu no yesi hene saa ewa hemfi a eya na afade no tuntum na ekɔ enkanye ohwɛ afade de kwa hemfi de bia se de Asante amambre tie no no senye se bibi sonku bi akoside no bi na se dwumadie bi a eye sonku bi a tuntum na dodo na abibia yede ekɔ ahemfi a eno amasem no enti ohwɛ so a na kyerɛ afei eno wachia opanyini Osei Kwame Banahene Aburasohene di kru eno
Arefo say wo de wani ku twawisi ahuni mienu sante ni ehwede akosia samre de wohene ba adisipo kwa Akyempinhene wachia awie a wama opanyi Osei Kwame Banahene a impempo eye Aburasohene dikru ayafo ya de to manim se enne Akyempinhene wona oye Otumfuo wati krabie ene brawe ngoma so ne bapanyini pa na himfie na yede yani echiremu na wohwe edom agitwi abade mo hanmo a na se ahinsam a yede to manim se nne enkroto babro be se nan be se num ahenie ene dibre bia to honmo a amamre ne amane ebe ye fatade amwo mu no eno na se wohwe asamre yi dwumade ne nyina aba awieye na mene wo akasa yie opanyini Osei Kwame Banahene ono na Aburasohene sese wo yedikro wo honom a amamra ne amane kwaso no waso afenamu na wosoaye saa enso na wode wani ekirem wo nkwanta akurofrom ebe kode a wonso opanyini kofipra won na sese yie yayi no se oye opanyini edikro wo kuro no mu ai no so enye asemketoa afi ye wo opanyini akwasiboaten a wono so be Akyempinhene chiame Akyempinhene chiame a wono so efri adwetia ono so emprempren wona ye Akyempinhene chiame eno so ye nche ne so ewo ho ana ye wo opanyini Osei asibe opoku ono ye aboafo hene ofri konongo ana Akyempinhene abono se aboafo hene ewo ho noma eno so eho asam a eda ho no eno di sawsha yesa ewo numfo krom ono so benbechem nana Osei Kwame wono so na neye yayi no se numfo kromo wono so ekoye dikre wo hono enu de so ran kroto babro besa nan ba num anase num no wono na neye amamra ne amane kwaso no yewra wohene ba Akyempinhene adusipoku wabo amamten amamra ne amane kwaso no wono maso afenemu no masoye amaseseye wo medu omudumade no omode apo ama santeman Denti ni bube ne brebe nse si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensia mo awotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sane ye fa NYANSAPO Abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyina mkwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the problem ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya